Odafo Nyankopon Nhyira. Your friend Opatafuor. O share Opatafuor TV. Obetimi ako Facebook. Now ako subscribe. Edino Facebook Opatafuor. And na YouTube so. Obetimi ako ho na wako subscribe. Send ye beya. Bribia ye di video tumwa. Akoye Opatafuor TV. Adofo a unti yehu jaiti the video tu a na una wonsa be kane enti bomoden ne ko YouTube ana Facebook ba bia wo hwe me bia no ne ko subscribe ana se ko like na the video tu a bre ni bia no ye timi no wadi nsa wo so enenso awrade di acheyen se die David kaye no ye me dese o si me se yenko awrade fie an enti Osumfo Opatafuor me pese me no beche nyame asem kitua bi me mfa omre bebre na ne de me kasa fa ho ababa wa bi a the friend is Channanyah oba bi ana no ho ofeyie na otikuro kitua bi mu na abra ye wo sa baba wa we no Onyankopon che na adoma chedie bi na adoma chedie Onyankopon de che Channanyah ne se Oman adoma chedi a onam asase su nyina na otimi tenne otinni ahodo bebrebe se obi bu afumpa otimi te etinni efiri onipa na komam se nipa ne bu afu so obi di bibi sie no mpa otimi te enti sa Channanyah ababa we na owa adoma chedi a na eye soronko e wona sonche obi a na abra wonyini no otini bebrebe free ni mofra brem enti wonyini duru ni mpanyin fie so no ye emfie aduonu ekro no na afei ono ankasa ne awrade Nyankopon edema no na ontibiem na saa asem ye na awrehosem no tu kwankwa chirichira asase so wo ye na adwene se obakwakope eye ohaw ne amane na wokomu anupu masibre na nokure so okopie kurokitua bi mu okote obabere wa bi wo ho okoto obabere wa no ode na disrede eni na mane edi kodama amin maami eka bakosem bi kire no okatire ne se de wokomu no ebi ato eye anoma bi pen na sa anoma yi oba wiase onyame ma na chede a na otimi su eye ne yonko anoma bi asu na otimi su esu eye anoma afufuro su ase ofiri baabi na se yanka nkire o se eye anoma su masi na esu na nso nya sa anoma na o su ono ankasa anoma akoro a onyini da na saade etoato aso ama anoman osuya esusu esuyesu anoma afoforo esui ameduru mire bi na ono anoma na nkasa ne su awrade de ball no kan no no a o de boss asase we su no na onkai biem enti ontimi nsu ono ani su nanso so aboa no ne ntakra ene emi ehu ntakra abo anoma akoro na samre ya anoman onu ankasa ntimi nsu ni sui na ni su akodi nsisem na nsoso wa ya abro no ma na osu aboa patupre sui na asemi enwanwa yie ne sa hunti o maami abrewai eka sa bakosemi edi kire sa ababa wa e fresh Channanyah yi no ka kire ne se wiase ade bia Onyankopon de bema onipa bia no wode man se emedi dwuma soronko ene botai papa bi e wa asase so enti se Onyankopon ema wadoma chede se wo yusu no ne kwan so anya sa doma chede kuro ya ebe sa de wakwa maniem e ba ne sa no Onyankopon tiri mu po
eni na ni suade hunu ntia ode saa kyede papa edi ma we antimi amam saa yamfa ntoto yabrabo ho saa na sitina mutie yamfa ntoto yabrabo ho onyankopon ama obia aso na aso a onyamede ama onipa bia no etimiti nsem bebrebe ensem a yenkuranhyesem ensem a eye papa ensem a eye boni ensem a ebu abamu ensem a edi onipa ko ohaw eni amanie ensem a etiti sebinu ene yede yasote ne seni nyina no so obema wo ho kwan ama saa ensem ya yede yasotete ewo ye fie mu ye mantam a ye wo enya wo sutumi a yegina wo awoso saa Channanyah yi etietie ensem amedu akiri no na onyankopon eni asese eni a ode ma no ayi ono anene no na onkai biem won hwe ya ensem a wote eni a wote ni waso no edu be kwa manie obi hwemi obedi adanse ese eni bebrebe na wote ni wonaso ebi nam afutuom ebi nam namfufuom ebi nam enane yagem na subusa ho se sa eni ya me meti ebeboa me bebre adi afutuboni achi a enam tetremaso eko asom na eko dane ene ewo nipa tirim na den tiase ema onipa adwene amu akọ ohaw ni amanie na awarefo bebrebe betiase se awale a watiase adamfo bi oyonkuo bi ena bi wofa bi eye bra bi ena tulufo eye efo bone ena amana ware anigye nimu biem ena amana ware agu na adwene ne se saa enina otina sum a enam afutuo kwa so enam otekyerema so wura onipa sum na edane ene ekoye ntiase ma onipa adwene no ofiri se saa afutuo yi ebetimi aboa no nanso so ekowiase no afutuo no edininya etimi busa o se odofo a wo hweme mini aba mama me papa eni pain na utini wo waso eni bia utini wo waso no fa kompai bom se ya ware mu hawo amane kwadana na unam bia woni ukunu wo misunderstanding woni oyire wantwi wo muntam fa kompai bom hwehwe woni onyankopon honhom wo wonso na fatu wani na ebia efutuo na o maami tu no na dia wari gyaye na eba ebia efutuo na papa tu no na dia wari gyaye ebia wofa ebia umpanyimfu afutuo mo di tu no na dia wari gyaye na eba na mebusaw anhweye sister uni bema ni gyaye anhweye na dia ba osoro na anya asem papa wanhweye eni a unua mema unua ma etu na kofa ni nguase ye de ama ebiso a na koya asem papa hwe na monto yi ebia na waware a ukoye efie nipa ni brewu sa na wi asete eti wo tutufo waka kire me mentina ho man ba ma nyami sei ana me pa mi anka meye sei o tufu no wapie watiko e watwe ma sister waware ye no e ka na utimu no wodi akopim na ade kopim wie na mane to a ogina baabi aserew
Sa baba wa Channanyah yi ani suade hunu papa onyankopon de ma no no efiri ni mawura brem ani monyam ni nhira onyame de ma no no otietie ni bebrebe ema ahwe ne firi onyankopon ani suade hunu no sɛdeɛ atwere ne kaayɛ no ɔse nkɔmmɔ bɔne ya na ɛsɛ ɔbrapa enti ani bia wotuo biara obi edi ɔyɔnko akyi obi edi adamfo akyi ɛnɛ wakɔtɔ amanneɛm ɛnɛ me ne wokasɛn adamfo bi ɛda afiase onua bi da afiase ɛnam de ɔtee no waso ne wantimi sɛbesɛbe antas ne sɛbese panikoni ahanti ni etas ne obanyansafo na de on de adu obi beka bia no wagye atum nti ɛna wada afiase obi etie ɛne bi amene wanya amban amane obi gina asɛmdi bia ɛyɛ court sisi a ɛnam de ɔte no waso anu ofi sɛ ɛyɛ nokore na ensusu ɛnyɛ nokore nti yinu ya bɛma ebia na de wotika wotifa oyere ho ebia na de wotifa unuanam ho o maame mo ho no ebia na enye nokore so timene abra wo hwemi ya ibusaw se ne be na wotino waso eye ne edi oni pako ogiem anase ene a edi oni pako amaniem ebia na wotietie nkrofo ano etietie nipa ne a anhwe ya na de wakɔ san anhwe ya na de wakɔ anibuasiem anhwe ya na de wakɔ mpetuwom enso ebia na nyi onyankopɔn ebotaya wo ma wa asase so no na enso nam sɛ sɛbi yenya onyankopɔn mu nimdeɛ afa adoma tade a yɛ aso onyankopɔn ɛde amaya yɛde yaso atietie nsɛm bebrebe ɛna yɛtie nsɛm ama yɛ boafo mpa akɔ betimi aboa yɛ wɔ abrabom ɛna yɛasɔre atia no onyame hyira onipa ɔmo onipa na mo nsin yie na nso me no mienu Pentecost this year wohwɛ me Assemblies of God this year CAC this year wohwɛ me Presby Methodist Roman me domu nyina ubegie di sɛ onyankopɔn mese wiase ana ewiem ento ka asafo amfa ma obi da onyankopɔn mese ewiem ento dan asafo amfa ma obi da na biribia no onyankopɔn nam onipa so ene hyira nipa na nso so sa nipa yi obetimi aboa wo abrabo yi mu obi asɛ na kyerɛw obi di ene akansam bi a ensam fata e de agu tirim na bi asɔre afira ware ase afiri won kunu ne won yere no ho enam eni bi a ɔteyɛ ene maba wa bebrebe bia so ye bibi na o kan kora kyerɛ na ɔmpɛ efiri sɛ watietie ni bebrebe ene woni tirim ya me pɛ sɛ me se wo no sɛ odifu Opatafuor sɛbe mayɛ akora a meti kotua adwuma a meyɛ ne sɛ meyi atɛn memu atɛn metufo sɛbe deɛ ɔtie na ɔtie na akoma pa mu no ɛte sɛ deɛ wagu aba yɛ ne efifi na somo ho bebrebe na ɔtwa so aba na yɛnhyira adi masa onipa no bia wo hwɛ me bia no ɛne a wote no waso no hwɛ ho yie nyame nipa asɔfoɔ ɛne bia wotie bia no hwɛ yie ɛnɛ asɔfoɔ bebree firi onyankopɔn na ase bebree nam enutuom yɛtu nuro de bɛyɛ asɔre wɔn nam kwambɔne so ɛsɛ nipa ne nyina yɛ afutuo a ɛnam tɛkyerɛma so a ɛdane ɛne kɔtena wɔ nipa mu na adwene ne ntiase ani wam ɛna nɛ ɛdina kɔ wie saa tebea ni na asɔfo afiri onyankopɔn na ase nyinara ɛyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata ɛyɛ nea ɔtee no wɔ nasom afutu bɔne ɛdane ɛne ɛkɔtena nasom ewura na adwene ntiase ani wam ɛna ɛdina kɔtie saa abia hɔ
eti mibusa wo se eni bai na wote no waso hwe ye emprempren ya ye wo imu wiase ya ye wo imu sadi atwere ne kan ho asam bibia di adanse se wiase keka kwa ni nchemu a eye osayim nti abra wote asi sister eni bebrebe na abetie ubati ni bebre firi wa ma me ho ye wo bata bi wo ho a sebe ne baye bibia onka no kora nkyere no na akwala na hunu se de onam so no emfa nhyira mre no nti wo twe no ho afiri ho wo sha akora no kutupa ni watu no fu afutu bone ne de na ko wia mane mu nti nya asem bia na wo ma me ka kire wo ana papa ka kire wo a esese wo fa durumle bia eya busa urade se eni ya meti eya urade ne eni ye nam takira mam ekomi mu se afutuwe eya futupa ana se eya futu bone anomaya abrewai kan ho asemi otie nipa anoma bebre ne durumle bi no ono ankasa ne nimpo ontibiem onkai wanhwe ya ubetie nipa bebre anu asem no nyankopon botaya ode ukọ asori ho no wagya no ama satan nyam de ntia nyankopon de utena ware na sin sister umma no wanhwe ya yebetu ofutu bone se ai usura ware gyaye a unya ware pa yebetu ofu sister okurasa won seye ujana ubenya bema papa enne berima ukonya no wahin di onu be dade sister obenya o na de asem to a obetwa ntoma si we ne bo waka se sister yi me de hie no sister yi me dofo yi no wako jamu no ebe ye den bibira hwiri nhyira bibira hwiri adekuru bia na esompo na brabom nam tekyerema enam eneso ekoni patirimunti afutu bone de ensem fata eno ana yama ye ho kwan ama na wura ye mu hweye wankoye tisese de anoma yeye efise wase a woti potete ma Kristo wase a woti onyankopon oboso ne asase owo botaye owo die ndi ya sister odu ba wiase owo die ndi ode san kwala ne che wo na den no ama ho kwan ama eni a ensem fata etwu na du akoto amane mu ene wona ye nubone wona bokro no ayani o eni no omoteye ene ni no oma bio makomam na wuro madwene mani anti ase ana hwio makoma na de makotena sati biam Channanyah de otu America okohu abrewa na abrewa ka kire ne se adom bia oni pade amani biara no odi enti onyame de ma wo de enti onyame ama waso no me pese me ma oti ase se odi sie obrempon enye bibia na odi waso beti o enye nsem bia ne eni bia na o se uma wa tension ekoso ya wanini bi wo ha uma kwan ama waso tia ebeyi wasundwie edifiri ho ebeyi wo nhyira edifiri ho ebeyi wani monyam edifiri ho enti enye eni nyinara ana Opatafuor me se o se o makwan ama ne betena wo mu eni ni bi wo ha ye ne bone emfa ho eni sede emprediasa onipa no ne ban sitie obetimi aye o maame obetimi aye oba obetimi aye unua obetimi aye sister obetimi aye obusuani obetimi aye wadamfo enso na de o ka no eduba ko oseyem enso no o ka de akyerɛw ya me pesa me se woni se abre biara onipa bi ebetufo tasne se besepa eni koni ahai ya tasine obenyansafo
Frise besepa ani konya hai wo hoyi se gu ho a wa huna wa hwe ya unhunu sunsu ya edem fise wonyina ya de koro sana wa hwe ya etie wa hwe ya be wa twede be yo se asemu a sister Ibrahim kan eya futu papa enso wo twene ko akiri na wo dabo ho mpaye a wo be wuru se ebia na enfie mienu enfie miensa enfie na ye chi no sister na enkoye afutu pamfa ma wo anhwe ye sister wo sorry jai eja oberima ne ho a anhwe ye na enfie bebere chi no na sister wakoye mobo ebisu a na de odo from bia wo sorry efiri ho a edi nhira bebre wo na moment kan sa de me ma me pese ma ote ase ne se etwase de onyankopon akafa ho no enne kyese utie na nye de onipa beka efiri se osi ejina tuo bebre ene wo onipa kumam enso de efiri Israel nyankopon okronkron ni no hotini no ono nko ane die ne bebam ejina tuo bebre ene wo onipa kumam na ehu se ebia na afutuo na ode ma wo ebia na ya futu bone ejina tuo bone no ode ma wo ntu kotia abra anhwea na de wakro hawo ebia bra ya wahia no ya wo ni nam onwene ho adwempone owo odo pepane tema de ma wo sibini abema anhwea na obi ase wakyere wo yonku beman na unya no kura anka se be kunu unya no kura anka obeha no unya no kura anka obepira no enso na ebi kura oni adwempone e de fa wo ho na enso onipa e de tekere ma enam enne e di epobi ato dirim ama hu nuan ya na oni no e di piredu oni ni di ayensim ni nyinara ayi onipa yanhwe ya brabo yie ifiri se sabe mpreduasa sabua sobrodwe oton sana so oboka oboa nyese wode kwachiche yo ono ana anom na ade ye me pesa ma oti ase ne se sabraba uboi so wan hweye na ukotwa maniem wan hweye na ukofo ohaw animguase ohaw ani yaudie bi de beto abrabo so a eye wa no ama ho kwan biso brane ya mo ne bede brane ya mo ne bede it is want to do anamo yie na ukoto oselfo ni fidie mu a if you say trying to say Satan de obaso obewia na wakum na wasay when she ya na Satan nam eneni afutu body so no awia when we ya no wasell when she ya no wade kuru bi afiri wonsa when she ya no wade kuru bi afiri wonsa yankopon shira ntira wa hiem omo akomapa hwede ya wotini yie fise ason ya dia esombo na ehu se sabe uti wosisi obi di watam na be mo wasoso na woni na kokko a ya ason defo ya obi ka ho asempa na be mo wasoso akoda na se a ya ason defo ya ntimi nu mienu be di adanse ese ason ayo nyame body a ehu na emu odui yensom ni enyusu na akwa so yensom na yemfa yaso enya die ndi a Israel nyankopon ode yaso ede maaye entietie nsamhuru bebre entietie anu bebre komo boni ohoi
ya no se obrapa obi antimi anko ankoduru abrabom enam de ote no na so nti obi pressure kosoro obi no obi ko obi tu obi nchia obi de ote ne na so nti hwediye waye shira Kristo asundwie nka ho no nka obebre gusia na hwe ha wesa atemenka biem ya me shira wo shira bebre